Genesis ti aduanan. Na ensemi akyi no, Misrim hene nsa hyene ne ne paano tuni fom won wura Misrim hene no. Na Pharaoh bufu na piafo baanu no, nsa hyefo pani ne paano tofo pani no. Na ode won kogu afiase wo ankobiafo pani no fie, faako a Yosef da ho. Na ankobiafo pani no ma Yosef he won so som won. Na ochere afiase ho kakra. Na Misrim hene nsa hyene ne ne paano tunia na ogu afiase ho no baanu nyina so son dae anadwokro. Esunu oyi ne dae asechire. Na esunu oyi nso dae. Na Yosef ko won chen anopa kohwe won. Na hwe na wayeye mosomoso. Na obisa Pharaoh apiafo a wone no gu nuam woni wurafie no se, adenti nene monim aye busabusa ase. Na woka kire no se, yasoso dae enso obiara ni ho a obekira ase. Na Yosef ka kire won se, Onyankopon na nkyerase wo no, monka nkyere me. Ana nsahefo pani no ka ne dae no kire Yosef se, medai mu no na hwe bobe bi si manim na bobe no apai nkorabata miensa na aye sedie erefefe na anyini agu nhyirene na abo esa aye aba abreye na Pharaoh kruwa kurame na metiti bobe aba no michigu Pharaoh kruwa num na mede kruwa no hye Pharaoh nsa. Na Yosef ka kire no se, ne nkyerase nie nkorabata miensa no ye nansa na aka nansa na Pharaoh ama utiri so de wo asane akodi wudibia bio. Na wo de Pharaoh kruwa ahye ne nsa se kanea na wo ye ne nsa hyeni no. Nanso se ya kaime. Na se si wuyi a ye me adoye. Na bomi din kyerɛ Pharaoh. Na beyi mi edan yi mu. Efiri se wia na wo wia me Hebrewfo asase so. Na ɛha nso menya ahwe a anka se wo de me beto amena yi mu. Na paano tofo pani no hunu se enkyerase no ye no, oka kire Yosef se, me nso medai mu na hwe paano nkyerenkyere miensa esisi so wo matifi. Na kyerɛnkyere di soro no mu na Pharaoh anum atoduane nyina bi wo. Na no man redidi wo kyerɛnkyere no wo matifi. Na Yosef buya se, ne nkyerase nie nkyerenkyere miensa no ye nansa. Na aka nansa na Pharaoh ama utiri so ayi afiri so. Na wasane udua so manoma adi wunam afiri wo ho. Na da etoso miensa eye Pharaoh awoda no, oto ne nkuwa nyina apono. Na omansa hyefo pani ne paano tofo mu pani no ti so wo ne nkuwa mu. Na osane de nsa hyefo mu pani no si ne nsa hye so bio a ode kruwa hye Pharaoh nsa. Na paano tofo pani no de osane no sɛdeɛ Yosef kyerɛ won ase no. Nanso nsa hyefo pani no ankae Yosef na ne refri no.